Non sia baby a wobia ya mwadwomu akwa bemra so mamuri amawdo biso nsamo a ya kekesi ene anwumre ya ba na yede besom nsam ne doso na poso a eba eni na poso a eba ni ene nesante hene wapem so a wafrusi kadwa wedding fishia aduonu miensa na asanteman wo mo sesen awusa for edemba ko my Ghana court bata Supreme Court mo mani tua se orabi e de asam kokoda wo mu se wono no wati we wonte ase se mrase adwamu wono mu se koba se Speaker of Parliament ni honum na bedi echefo no ba betena so no mu sigina ya e wo sa bedi echefo no to obabi court ni di ka botugui ora na sa akobie ma court na botogu na odinsem bia tudwa anwumre ye besade abremu Krasa ke forces any neutrality adawanse abana fam wo mu pade amedei nyade wam de wo mu baji mu bie and am so more bi de afutu akwa ma Krosa gene abam mpanim force ade no so mo ko tintintini wo ho a e be den pa e de amoma yi wansem fufromu no yesitema power nkoa ya wo ma no ye generatie ene wo hemu nchemu no aduosiansia Observe for so for for the human dwade won sansam so na wa ya amamre ne amane apa dwumade kese bi hontoma sa dwumade we ebenam so amemma ya bọ mo bosia dodo no a amomode atretro mo nwuma mu adwira ma hin na ose be ma hwede e de afutuo de akwama ni pipi amanyokuo ni wo mabato e beto ne se wo mommoa masum dwemra adwira abuzan for dem ba kwa manfo nkroso ni akomiziri masase so Egypt mama ne tuase anuano musumifo wo mo ewa akwantu kunkrum nam so ama musumifo no ene Egypt aban ne miziri maban no e de nhihye fufuro bi aba yesu musumifo wo Egypt ani age ho pa sada ene nhwemu aba beto dwa se yade dementia se ne wo boro pa no sade wo borobo ya enchena utiribom Abuzan for when you fufuro pin ya kekesi ene se kase ababi amuwo bia ne ye ba ne ye de aba besomo nsem ya ye de bei for adwenche no nsusu ye bra nsem na ye boboso na adwenche no nsusu ye ba ye bekenkai e de aban fafa Facebook Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM odo adwenche no nsusu ye no ba ye gusu ye kenkai kase ne mamu no ye bedwudwam e de amamo ba de we kase a ye sum anwumre na ya obo amale bia bogamene wo hinini Ama crunchy, suffer mommy, pray my knee. This is Sompa 93.1 FM. I was on for Yansaka Senasim from Freeman Share Himfie Nane and Chedian Ponyan Crumpon Basaya Domoa, Wahata Mununkum Chioto Turbon Soton Sobaria, over the Timo Dija for Dum, and Mununkum Jinama Tata, Waya Dum, Edia Fibako, Aka Eurenfia, what they atna Esike Jaco Fiso, and Untiano Natches as Suwane, and Cecilia Catcher War. Afia Pem, a Hankred your Kronkro, 1999, and a Crobia Santeco Toko Hines Extra, Esike Jaco Fisua, and now I was in Cyprus Anglican Asafumo, Nesta when in Cecilia Catcher War. Any and anonymous my hine baby pa otum for them una brempom eso e bai na nanma himanum so baya o ma abeka yewra ho e ma ye de aseda soronko e ma twede amponya krompom base yadom e won pempren so a wode asanteman ene yewra aba bedre na nanama mpon hine da sebro se bonso otosum yenu ene gira yewra na mu a wo kasa ye wode aseda e koma yewra nananum nyina se na de fefa e ne nananum aba ye no abradwene ne ntiase so na sre eno besre say yankoso an yenta santimachi ne yankoso an suma santimai ne hwese ebra no ye beya adwuma ama santimai akompuntu mu nana mampo hene da sebre osebonsu yewura otumfo ene wati yagina bisozu embafu wanye mbaye da munyina na sanya me am kan we don ka sa me aka fie me nu na afashe kese pa bia I can say, we trade the ample. Bemana, trade for fear to no. I know, no, dear. When you first 25th ceremony, no, you are, that's how I'm and the was churches, services, attendance, pastor satisfaction, when you are white, then 24 for that was if he said, peace, the privilege was at Sana the president regional minister on any security council here. Now say me na na yam potem ni ma ne ma yina. Asumdia ma woni ne ma. Enye yi. We can ma kan we si miti no. Eh de ni aka be pie mo na so. Bi sa be pie mo ko. Na be pie mo tembe. And my laws
temporal, but two for patients to appreciate your presence over here. Kindly, Nanano, give a hand to the haloshes. This is not to pacify them, that when my boy case goes there, it means they must close one eye and then just give me the dead. That is not the we do appreciate the humans what we bring at the cause of love. Thank you once again. And those who have been able to travel, I can see a lot of our crowd, visitors over here. Please, what you for our pushes, you've been able to travel all the way from Accra, the capital, to be here to join us. Abzanfo da sebro se bonsu na namampo hene ne ja yewura otumfo se tutu otosum yenu krobia sanche kotoko hina nemo ya wode aseda ema eye edomu a ene eba sensi prince Anglican asafumo ebeka yewura ho eme de aseda ema oba de ne wompempren so a wode eya santeme ya ba bedro ene yewura ba bedro no wosre se ne nananom yenkoso ane yensuma santeman na yenye se yebepega asanteman mpuntuomo ama akonkan na ne nyina mu na krobia sante kotokone eni aman hene na brempon eni ahema no ebebo ni chidom ebeka no homa osumi koso no ye ne bi ebon komo na omonsima no mo kanyina eni so mo se twedi amponya nkrompon ba se ya dom no se nkwatenti ahoden wom ena onfa nom yewura no nkoso nkura santememu mayesi ya enyamhye yewura wa hye edumunyam pa ne nyansa na doye na hobrase awo senia wesi akra asanteme mu no hu senia osinka no ye hu ne so hene bidda kakra meka ne se aseda ene de Nyankopon enhye ne nimonyam daada o ma no kwatenten ahoden no tumi entena asanteme na ma asanteme enposo o de kan se Onyankopon koso enhye no o ma na botre mana kwanche no mana nyansa don't me find dia santimanim anse fie duenu miensa ni oba ye nyina hu de waye o de ho aboafa ma santima ene Ghana ma ene Africa ma nyina ye be se ne se manem pa ba onko so an kuma santima ne Ghana ma ye se Nyankopon so obebo ne ho ba ye na santefo nyina so de be kan se enko so ansum segadwa na ha ne ye kra ne sunsun ne ase ne koso asum segadwa nyamena so be pejai yambe kama denu anum nyina no ka che rase erade mana nyini che o mana wodene won fa nkoso ye de wo ye ne nyame won hira no papa o mana nkwatente anwode wo mu ye da na se nyame hira no Abzanfonti we eye nananma hemfo ni ahema no mu ene wo mo ebeka yewura ho me ye de aseda soronko ema oba de wo sensi prince Anglican asafumo ena omo sren kwatenten ene ahoden ede amopem so krobia sante kotoko hene otumfo se tutu otoso mienu ene ne mfie aduonu miensa pepepa krobia sante kotoko hene wotena eye sikadwa kofiso Yet was Sonia da swada gina santiman temwa wapem so ene ni fish aduonu miensa ya wodie se wo frusikadwa afia pema hankra de okronkron yemo ena eye Sompa ye tigu monteso se ene asantiman twetwe won koma busa wonum se de wonom adwen ye wonum no kwasem nie wo mo so aboye wuraba so papa se ne waye no eyade e konka se na nanom yemfo ebinum hwe na wosua na na ye ma moni yo utri nkwa na won kwaso otumfo o se tito ababio otina akoya iso emfi aduonu miensani na ye ma moni yo ye ma utri nkwa ya da tufo asantema hene ne wa kayeni ho ye ma moni yo afen ko meto o ma mfie bebre san kan mfie o ma santemem amen nana enenso ye de Nyankopon asise Nyankopon ama wonya emfi aduonu miensa na won kwaso nana yesire Nyankopon hira edemam se erwade ma wonya emfie bebre no ma wontoa ene papa wo ye ma asanteman na bisu meka ye enchirima nana ohene piao nana piao ye ne yeto ne ma we ni na wutwoma ne ye me ensa so nana piao nana nyame otirinkwa nyame femfie beblebe nka wodi ya honana nana mesiro nyame ntonkwa bebre asanteman enyankoso Nana won kwaso nana piao otumfo otika rede brabre so nana ya ma tinkwa nana piao nya me fa fie nka wo fie ho ya ma tinkwa Wey eyade share wa santimemu enne yewra wanya finhia aduonu miensa sikadwa so no
asanteman ena ekire wo no mani so no abusianfo yegusu aka mo se Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM yenwumre no nsi akase ana nsamba bia mo bia na yegusu a ye de ema mo style bia bi no se o kan ho e o Facebook a aha ye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM nsemi ye de banyina wadwenche no nsusu no de phone mo ba ye kenka dwudwam e de ama o like na wo share na jesi ye kwe ni musa ye nto so na ye mfiri yewura mfinhia makoma kodie no miensa wadie o sikadwa kofi so asantima tira ye opemso nya nkwada ye mfiri sansam no so na ja ye mfam nkonsem fufuro mu ya ne tuase sei abadwumayefo ene ma aban no kra twemanso aban adwumayefo ne aban no twemanso den ne nyina ya ketua ho nsensem eno ntia nani anim se atena ye hwa apedie ne adwumaye ho nsensem so ene fair wages and salaries commission mpanifo ene o my Ghana adwumayefo ekuba TUC fo kwa akosia ene omo kwa akosia no mo kọ no mo akwawre wa akwa akobisa abrewa a plus times akwa akogye atum sa nyambia sa adwumayefo ebeto marketu mu a yemfa nkogina mpemprenso benya o se kosoro ana se o se kogina he eno ho nkomo na wiai ene omo kokodi na ansa na sa nkomo no kra be koso no na dika akwa e manso twe ebize mpanimfo bi no mo kekasa he ena so hwe nipa bi no mo wa ba mu o marketu ani allowance o mo gigegeje a na hwe adwumayefo no a wo mom na tempenten kwa etia hesuo ebrebre omomogye ni pesika no edema abadie no a o marketu omogye no a na ensem fatakura anu ntina amanfo kokko wo soro titiru ni TUC mpanimfo ema no omonsem omokanyina ne se so yo maimu kura de aye no a aketu omogye ne fia bi se wo wanu mu a omode duru dwom kura ntohwe ento omode meeting na omokono na kesoma poma twede e de ahyehye ntuma mu a na kan ye besi anu na opani ba ko a wabeni ye pa ewa adwuma ye ne apedie ho nsensem so owura Martin opoku sechere esre se baby o man ni gira sese no sa ba ko tintirintirisam na se adwumayefo susu ko tintirintirisam a enhye da moa wo besre sa adwebra wo bia enti ne yonko ase na baby a won betima ka asem na kwa kodro bie no asomdwe emra sense we be ka se chenchirenchina me de we ya na mepe wo susu be ka se chenchirenchina me so mintimi ntua we nam de be ma wa kobasa no a wo man na ene bebre owura Martin opoku sechere nkoma wona Sompa FM nsam 12 bedu katarimrantie ebo kakra eni negotiation skills ewo ho ewo mu se adwumawura ho kire no adwumayefo nso ho kire ho na enye ne adwumayefo epe na ombenya na enye ne adwumawura nso pe na obenya enti na ese omu dru ensusanso bi ana ase pepenso bi a ebebo afa no nyina bo gidie se 7% ne ne keka ka ho de se ye twem ho bo gidie se ne ekọ no adwumayefo ahu se omo ntimi an negotiate yi a omo adwumayefo no ebu fu on se ne awudi kanka ye no because we ko negotiation a ope wona wa ben a obetimi agina manim enso de omo asema to adwumawura nim adwumawura nso be pene de na nso awie no obehu se isan ne amode ato famuti no ebe ma se mo anya ne amope no kura ebe ko nanim enti mehwehwe bibi se ebe ko nanim asen se ne ana etie no adwumawura be kan ensem bebre sa ampa ahokire ne niema na nso adwumayefo be prese ebe ko anim asen ne ayewo no se ko yese first no ebia 7 ene 8 ne ne aka ho a ama se inflation abai road ni nyina fi ho ne de a ene adwumayefo no bubefu wo leaders no aye the various affiliation union affiliates omo oman mu no being Nagrad, NAD, CROSAG and the Civil Servant Association and then local government ada yi nyina omo befu isan se ne a wodi tuma en effect omo the minimum wage affect all workers enti mo gidie se omo be pressure be kwa animu na ama omo nya resemu omo workers no mu ahu se enye kura na ye kwasen se ne a omo nsa kan ye no isan se wo hwe economic prevailing rate na ama adwumayefo ho aye kire won yi I was on phone and watching us on perform in some 12 pence by Ducatarum Rantebu so Ram Martin Opoku sechere say one no kwa yo bi a wabini ye pa ewa pedie ne adwuma ye wonsen samua waka se mpurepu no waka se nhie se kobasa aban to abadwumayefo akatua mu a anyambia ne nsusu ne say won to mun kodru say ena emfiri he ena enko he so Ram Martin Opoku sechere ne odi to ye ne mu ne se dia tripartite ni nyina aban adwumayefo ne adwumawura entina tripartite na ewo ho omo so na trans the minimum wage minimum wage setting no ye ne se enkofa wo ye ne ento adwumawura mo so se aban na ye the single larger employer ona adwumafo do so pa enti wona rep na adwumawura mo so ewo Ghana nyina so wo mo rep wo ho na workers na so wo mo rep sa miensen ne sia trap 3 ne sia ante na friend tripartite na omo sia na na omo hwe efisi the minimum wage na ekama ye se wo hwe adwumafo akatua ntumu na ya na
enso ani adwuma wurafoɔ no etimi kyerɛ nea ɛkɔ so wɔ ɔman no mu nti na enso ani enso baabi a yɛdu no sɛ wohwɛ a nka ɔman ka yɛhia the living wage yɛbɛma adwumayɛfoɔ ho atɔ mo nanso yɛnyɛ nduru hɔ nti ɛwɔ sɛ adwuma wurafoɔ no nso hwɛ bibi ɔmo sɛ ɛnyɛ nanso ɛsɛ yɛtimi bu adwumayɛfoɔ no na adwumayɛfoɔ no nso timi bu adwuma wura mo na ɛboa ma ɛkɔ animu na yɛyɛ wei nyina yɛwɔ mmara a ɛwɔ hɔ a ɛregulate yɛka ne nyinaa na ɛdɛsi bi a deadlock sɛ yɛnkɔ wei sɛ mɛgye wei sɛ mengye wei a ɛwɔ baabi a ɛbɛkɔ. Abzanfo we yowra Martin Opoku sechira papa wa bene wa pedie ne adwuma ye won sensem kwasi broni beka ne se we labor expert enti na meeting a atena ye hwa pedie won sensem so ne adwumayefo kokko ye ya ne yanim se adwumayefo apoma twede ahye ntuma mu a no mode committee na se no ene ani owra ye kodi nkomode nsusue ma ban se so fa sa kwan so a enke beboa pa Kotoni mabusumi ni de kan biada ya yidi atoa ya de badwumayefo abaso eduru ho de ya fofida wo man mu ani enyina ehwe kwan se sada de be de kata so adwedwe ho sansa no paso de no ene se bi eku adambo pa enenam na yeda so de ya Civil and Local Government Staff Association Kurasake for saying I do de hu bejim ni nyina da ne se neutrality ada wanse awahwe kwan sa ban no ebetu ade ama wo mu wo senya nkan Kurasake for say Trade Union Congress for ene wo mu kwa be wo mu program wo mu fia wunyimu na de wakasa de mo executive secretary de ma eye Kurasake Isaac Bimpado ene wasi TUC say ekuo no eye person pa Passing a full adan no near making other woman. Just one more quenya sen come betumi aka biama wo mu. Na de papa bia do mo hwe waban wa ye de ama. Na so to you si for say woman kan ne afi ani covid asasem ni ma ya won border so. Enya de o me bibia e de afa ho. Na so on be koso akosra aka no. Akopim se charity ada wanse. Aban no e de be ma wo mu. Enya sa pa de a ene lalai. Unequivocal that it was not party to such decision and disassociates itself from such threats. It must be emphasized that CLOSAC is a registered union and has the right to bargain for its constituents on its own terms. In reality, this has been the focus of CLOSAC in channeling its activities and the common good of its members. To start, the threat of nationwide strike by the TUC contradicts the 1st March 2020 Kwao Declaration, when some of the sections of the community stated, as referred, the 14, improve coordination between Fair Wages and Salaries Commission and the Ministry of Finance and all other relevant agencies to determine clearly annual wage baskets allowed for negotiations. This means that there's a limit to the quantum of money for negotiations, and this will be determined by the Fair Wages and Salaries Commission and then the Ministry of Finance. The declaration was signed by the TUC on the blind side of other unions. The TUC is throwing dust into the eyes of workers. Considering the period for 2023 salary negotiations, and that will be part of 2023 budget statement, these expectations are unattainable. The Civil and Local Government Staff of CLOSAC, Ghana, regrets that due to the recent unfortunate developments on the labor front, we are unable to collaborate with the TUC Ghana in the celebration of this year's May Day. The association will independently organize activities in all the 16 regions of the country. Yewura Isaac Bampo Ado, Executive Secretary de Kurasake, and yet Kano. I was on funny and from Uncle and Cross any papa Moons and somewhere na me coming in Nana Edward Sari Mensa. Ene nei wode atugase yenkrase ene apapa mamumu no eba hone die hun sensem anyamienem ene bonsamati kone mamu odere pa se ye bera pra bora no ene ade wo ye montene so no eya na edene ede ma ye mansina hudo binom enti se koba se bia wo mo ede ho ka nyina ekwa akoto no so sa no a na eka na ya akwa akomini wonum na na edu asare de sansem tu jawabre ne okosi ye ropem so se tutu otosumienu anemo ewo jankuba bonten so ewa twema wa bieja abaton pesu so wabrenne na waste management plant bi wo mo poundma ena na kosi yewura na mu a wode sansem kotu dwa ho no ma na ne nsema wo kanyina se ne yenim no nyame Sompa to nkyene a ahonidi de wo ho nso nei opekura ye buri ho pa Ghana mema sei ena obehunu ena yeso so
nso ne yagye Kristo ata ye ni ase Yesu classmate fo nko a na gu kuremu nso ade ye bia nye efi nko na eme ne yen nti obesere se efi ni se ye nyina ya nsom ne amwa ne ye kase ye kwa akogya abo aban so ye kwa akogya abo DC so anase ye kwa akogya abo assembly ne so a ebenwe ne se ama yen pa. We have heard a lot about the challenges we've had in connection with solid waste we produce in our various homes and in our communities. I've been a presiding member of an assembly, and I understand management. I read through the little literature you attached to the invitation to Menchia, and that gave me the hope that at least a solution is on site. I want to commend all of you for your cooperation to be able to get this facility to this level. I'm here to visit the place, so I can't say it is completed or is about to complete. But whatever level we have reached, at least we've made a headway. And I'm sure very soon we're going to have the issue of sanitation in our communities, how to handle solid waste resolved. I want to make a special appeal. Not long ago, the chief of Jankoba met me at Menchia. We had a discussion. He reminded me of a pledge I made when we were here for the sword cutting regarding compensation to the farmers and to his tool. Honorable Minister, 2 years ago, the ex-minister, Honorable Dr. Kwabena from Pogwatin, sat on the very chair. Well, I wouldn't say it is the exact chair, but he was sitting right to my right. And we made a pledge that will make sure that everybody receives at least something for what he or she is losing regarding the use of the land. I want to reiterate that. I'm happy Nana said this morning the MCE gave him something. I'm sure he said something. Abzan for way Nana me komi hine Nana Edwa Sare Mensa ni etene kan we yamra no ya mamre ni amani ama eye waste management plant bi wo mo ebia no wo Jankoba bonten so e wa twamango bi eja baton peso aso Nana wo de sanse me tugasa huni die yenya isi ye buru ye hu bebrebe no ye nyina ye moa ye ni hu ni kuru yi mu. Yada swagina Jankoba oswafo a wohwe ya sitinem abode nyansape ene abefo sem eso ene doctor kwakwa friye na dia ba betudwa a wochirem se wo man no we na ho de ne no de a 66% ni nyina da etema enam so man 100 kwakufo ade watwantoma de ese ne kokoso so be du obetumi bia dra se ye besakra ade afri sa kwano so sanse no ne boade papa wochirem a wo se akwanya no so ewo ho etu betumi a ese adwuma no na atumi aboa wo de asemi Central for any Jankoba, yeah, no what Chimanwa be a jar and mentioning more bra, and then one of this West Pranty, editing time what and what they are saying, at so additional enim. In the South region, which base the conservation and adaptation of technologies similar to what we are witnessing here today, and no brainer. The total installed capacity for existing plants in Ghana is 5,134 megawatts, with dependable capacity of 4,710 megawatts. Thermal generation accounts for the largest share of Ghana's power generation, representing 2/3, that is some 66%, with hydro accounting for a third. Ghana is committed to achieve the 10% renewable energy penetration into the energy mix by 2030. Nananom, distinguished guests, ladies and gentlemen, Ghana is still heavily involved in the energy sector, with state entities having a controlling presence in the entire value chain. Regarding generation, the entire hydroelectricity component is controlled by the Volta River Authority and the Mui Power Authority, with VRA also involved in some aspects of thermal generation, along with independent power producers. In coming into office in 2017, my first term of the presidency, a moratorium on new power purchase agreements.
Yewura, any was wafa wash environment, science, technology, and innovation. Yasitenemu, abe for semini or body and sapem any abrofono, emonatonium, or the apple swamaye. No, we ye. Yeah, was it monatonium? No, they say. Mulato. Minister Mpone every now. Monatonium. Aye. I go. Some monatorium brofono. Minister Mpone every now. Not me. Bobakunam here. A pame wami hurume home. What's the day? Monatonium. Twaso. Wo wie na jama nam sini de mu magana. Jama ambassador owura ne ekro. Wono so de tusu bia wo kirem so dwumadi o madi wo baba no abaso. Na o mai jama ene Ghana bekoso aka bom amempuntu dwuma akonanim. Ghanaians should just apply the same culture of maintenance they have when they have take good care of their own cars. So if that is applied to this project, I'm not worried. The first thing about waste is that we should do whatever we can to avoid any kind of waste. Secondly, I think this project is very, very promising that the problem, the waste, can become part of a solution to the energy problem. So this is we're investing this money because we believe that this is something very important, not only for Ghana, but it's going well beyond. And it's a pilot project. That means that this is very, very leading technology that needs to be adapted, and this can be done here in Ghana with Ghanaians and for the region. Way a German and Musinia with Jinamu, some ambassador de more minor. Yewura Daniel Crow. Daniel Day. Cross. Ne club preko. Ne club preko. Daniel club. Nanke ye koyenim. Abuzanfo ye nto aso na ye de mo course no kokoko mpipia manjuku na batwa wo mo elezi mo butu amiem aba beton na se ne ye mo ne musem deda no. Oso no kokoko mpipia manjuku ne bobo mo no makwa akoto aba wo mpesua wodo so ye mpenimfo a ebetwetwa manjuku na no wo sam mpesua wodo no so se be na manjuku ne bejane na so akonkunimdie mu 2024 elections no a Ghana for ye bobo won ya kan yensa kono sananu munsia hwe ne mum se twedi amponyankrompon beti wiem na bibia ye fine ne yakwa akoto no na sa abato ya mpipi amanyoko ne kwa akoto no na ado ne kire atebubu amanti abato mpesua so obunu yisimante no mu a opani ba ko a nani abresa krodo man ne bedi ensoja kasamre krade ya wanane owura eya Samuel Kwaku Osei waso first vice chairman yedi ade amampipi amanyoko no atebu abonten so ne no na enei wode atoso mpefem nsɛmtwɛfo anim sɛ ene ntwade wabobi pa nsempa no so waka ede achiatwa ine ne esi anyenefo a ɛwa amanyoko no mu atebubu abonte so ne ɔwe anim a ene so ɔdomfo bɛ ya dom na twede amponyankrompon bɛti wiem na aba ne yabɔpe na ɔmode akwa hyehyɛ so abusiafo edi ka bɔ mama ne yɛdeda sɛ so mpefem nsɛmtwɛfo ya fa to yɛ ho so sɛ firi ne ya MPP amanyoko ne de kwa akɔto abayi mpanimfo a ɛbɛda amanyoko na no wɔ mpɛsua ahodoɔ so no yɛ kase yɛ sɛ yɛ wia sɛ yɛ nwumre yɛ biema to ɔnom wɔn mo pe post wadie ɛwɔ MPP amanyoko no mu nyinaa sɛ wɔ twe bɛwi atɛ sɛ wɔ twe enkwanta sɛ wɔ mampam wɔ nyina bra na bɛka wasɛm na twatwa inefo no so mu a wɔn ato aba ma no ɛne ani owura ɛyɛ Samuel Osekwaku di nkɔmɔ a ɔbɔ n'ani so ade hunu so de kyerɛ yɛn mani so ade hunu ne sɛ mɛba abɛyɛ executive member na maboa ama party no enka bu mu aba table amanten yɛde asomdwie koroyɛ ɛbɛyɛ adwuma wɔ ha sɛ ɛbɛyɛ betimi adi nkunim ne ɛtɔ so mienu ɛne sɛ mɛba mɛboa ama police station foɔ no nso yɛahyɛ wɔn den akyerɛ wɔn adwuma no ani so sɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛyɛ adwuma afimu ni nyinaa ɛwɔ bro no wɔn tete so mu na yɛntwɛn nkosi election year ansana yakɔ TSC montene sɛ yɛkɔyɛ campaign ɛno mmoa yɛn ɛma nkunimdie no ɛmma mebotae paa baako ɛnso ɛno no na mebotae ne sɛ mɛhwɛ sɛ ɛmabunu no ɛni bɛgye wɔ party no mu games ahodoɔ nneɛma bebree wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ yɛn engage youth no na wɔn nso ɛde anigye soronko ɛbɛbɔ party no kyidɔm na yɛn nyinaa tumi aka bom ayɛ campaign soronko ɛde ama party no na 2024 no yɛtumi abreak the 8 na yɛagye active seat no back.
for way owura Samuel Ose kwaku ne nia bede pa ne ani bidi enso jankasa mirikwa de wanane wo perfect five shama yedi e de aman pipi amanyuko no wa tebu amanti abaton pesia so nti ne nkyɛn ye kɔ ye no a wabɔbɔ n'ani so ade hunu so kakra de akyere nti we ni mu se tu ahene ne yesi ahene fo no e de post no e be ma no ho ya to so na dwurama he ene na na Ose be ma hwede sabere de wode afuto de akwama ani pipi ne wono maspadant a wono ba beto aba no na wo mo kɔ dissect meeting one nananom zongo sofo ahemfo nyina da ka ho bi aspadant makoma akwaduanan son ene wo se wosre pa ba wo mo beto no masumdwe enya adwuma sanse wo mo mpese be wie na fa kwa ye boye ne edidi bone ababata adwura ho wono mo dwen wo no ho district commander ye ake enso na no tumu bi a wosre se nananom eya wo munyi wo ma hwene every bambosemu ye bechi obi a ebo no be na nana wakura guso na nanim dre no ne namba ho ba besra komani pakro ebasa emwa na ebra na ye kotie beka ni Benjamin Kusi eboso ekojine mu no ne constituency secretary ya wo presi ebeto abade ama no madam Gifty Ndome etwetwe nkomo no wo kire na ni suade hu ene kwan a wafa so a wo pese wo gina mu ene gidi a wo se ye beto aba ede ama no pepepe ye beba na chese na asisi bi ama wo ba bia se asisi ama so na chese mentime ho asoso nya de emma e gidi se ye pese elections aye ko no free and fair ye pese ye ko no free and fair na bibia so aye kama na chese album ma ye de ko akoto aba no a ye delegates ye ko akoto aba no e wo se ye credible album a ye no na ye nyina ye giatum se ne album ye de ko akoto aba yi ye kind of for wo address chedomansi mensi o mo ba be lead MPP na ye tinya be the 8 form no contain of a list of polling station executives na mo hwa be ye bosumi mienu ne fani e na ye party ni constitution de ba say ye nko form na ye nye the polling station elections ya ye elections na wie ya ye coordinators so e de wie enti na hu be hia say de nyina ye gitum so mo ne yanim so mo ye credible polling station executives a mo ye legitimate a ye to aba yi o mo be sin kokoto aba emra Sunday election ogu ohonu ma na polling station hono enye hono to aba ebi ohonu ma na 3 polling stations. I'm giving you a typical example. Okobe Ashakoko, the man example Ashakoko electoral area. There were 3 polling stations. Over here na mienu na ona ba ko di another electoral area. Ebane sa edeme ntime ho asebeba. We madam Gifty Ndoma ya na ni afechere ne ho se ento abansoma no constituency secretary ejira se chedwuma se ne tene nka no na mpani se pani dwa wi na esu asenti na Ose be ma hwede ya ono ye ejira ma he ko so ada kasa se won tra se nyenwe ha emobi emema edin eda wo no so edin papa no ense ntie ne abato a wo moto mo ye homode pa sasumje ahemfo de yenye amayo but wo mo ye amayo no wo te ahemfo asase so na de mene empanyimfo ehu ni se edwira ha no aye hot spot se ye true din kura na ye ntokwa ye to aba na ye ntokwa na nipa ewu na nipa epira na ye bro nkrofo ti mene empanyimfo efa adwene se ese efre wo mo gina nyina se ento aba ma wo no na ye tu wo mo fo se edwira no aye de bia ntokwa de bia sem atitra sem basa ne ade a eba no Emma Krono enye din papa. Timi from mutu wo mofo. Sa man yo na wo mo ye no, ye ahemfo no, ye nka ho bi. Na mo ye tu wo mofo se wo ma adwura din no, mfa so papa emra so anase adwura din no enko animu aye din papa bo. Enye ntokwa asem. O gina se ento aba ma wa. Be kan wasem ehia a office obi betime gina so ato aba na ma wa. Eno na wo ba be gina ho abeka. Nya no abato no akire no ekoye ntokwa ba more ne yetutu tutu abo ne aba ebronkrofo tirim kunku wo ne ade no da bi so tina me frɛ wo no na me frɛ wo so wo de wo se ayo adamase bebre so wo damase ama enam so kra ma party formani bi so akirekire enema ekoso ne adwomone abankrofo bi tirim se wo pese wo bese abatore ne ade timi fa kwa we so maka che national security minister se nadawoma almost security for na mane no mumfa womani enni kwasi ada ebai aba wo mbeto wa adwura na security agencies no emra meboa so da emfa basabasa ye bia emma mesi adwura din no ayeye adoso dodo ye da ye na
yenamani akasa na dwura na debia ntoko sa e makro no tu mpuntuo no e ko akiri awo ba so mbe bibi ho no musuro face security wa ha no enye strong Bema was hwede ya wono eye adwurama he ene otu na de hyefo no ne ne kwan so ano no ontrama manyofo zo mo beto nananom na bibi na ye bibie na amenne wo mo na esiese wo mo kuru iso mo nsane ade na wo beto nananom na bere wo mo moja de ji kuru ni si ho wo mo ntrete no ma mo mfa 2x4 politics na mo ye no a ye hu ba bia mo di ye kwakogo no mese kuru no na pia messages aba emfa kakrengum asareboate wo se mehwe mo live na Sompa kase o se ekoye pa wo se enchia nkoma na yire oyire pa eye dina owo kejetia Dubai asareboate nso de eno no ena eye nab eye Ablekuma Central wo se nidinde na na akua moaboate Ablekuma Central wo se ile video ye pa na ya ne nwanwa se mampani na John Dramani Muhammad ya se nkontompo ne nabraba sam nko a ena na nije ho so obeka na de afa ne man ho enhyeda moa ne ni kwan se yeso so no so bia Hail Salasi wo se patriotic voices eye goso wo se hwe kroya yetimu mampani na Nadu Danko Akufo ne Dr. Alhaji Mahmoud Bam yadwuma wono ma abono age abefo nko a ena ombeka se omu hunu papa no wa yadwuma pa wo se ne nchia nkoma Dr. Kwame Afriye NPP National Organizer hufu wono so ne de no teacher constitution wiamwase wo se ye atajufo wa Bariga Champagne ene Kantamanto pada no mbetutuo ne nyina ye Supreme Court asetena wono ma ekoya Papa Justice Abdullah asema wo de koda wonum no wo mo abo atwagu wo se ne nchia nkoma Dr. China ene eye chairman wode ne ho kwaku apia ene wo chia no sciatica warrior was what the 21st clinic was a fantastic news pa Frederick Mystica one of the way aba yeda se kwasi apia se metiemo ena me se hwemo ewo eye Afrancho Pioneer Hotel we efi apia ho eno no so edi we Pioneer Hotel ho ye adwuma ho ana okoda ho ebia no ye adwuma ho odi pa ho eya won kire mo o mi ehu se so okoda ho so okoye adwuma ho a message free hotel ba watrasa mi hotel ya eya mi ehu adwuma e de na de na asa apia de enku na apese wo kire mo eno na eye mi interest papa na brof no kan say monotonium yentraso amsa for ya twaka se no so na yedema konsem from na so for we mfidi nyuma ne dwade ho nsensem so yewra alankojo kirematen ene ne wa ya amamre ne amane a edwumadie bi ebeboa ama bayatimi abom ma bosia ama omotimi de atretro ma hiem aye adwuma emende omonsa timi akọ ma no fisikro ya yetimi yeso da sika ma bema wada de ama kontonkro da de mama no a na gesem pim ena de sika akwahye wo monsemo na sa adwumadi o mpanifo to din say Ghana Women Entrepreneurship Summit ene koso a yewra alankojo kiremate alankase ekoye kokko bia no wo kire say Ghana ya yetimu ye ma no omani bradwuma pa ye omunya akwadwofo a wo de sempo ache ne nsem a wo betempentin kwate hesuo aye adwumade manfaso abaso ena ma ba na ni kotwa wisi a na huneti asantemodi akwakọ hu a wo mo apasa adwumadi we hu ntuma ebe ma no bosia mo ama matimi dia ye adwuma tetro mahye mu megidi sa yenyina ye kwan a ye nua ma ye ma me no dwuma a wo mu die eboa mpuntuo wo Ghana man ye yo mu firi mu a enyeye na MSMPP no na wo hwɛ ma adwuma titiriwa na akwai sɛ na ho de no wo fom na nyina gyina sɛ emu a ɛsɛ yɛde bɔ ɔmo na ɔmo adwuma no epagya saa mua no atosi ɛno nti saa hyɛ mu a ɛnɛ yɛhyia yɛdi mu dwuma yi ɛyɛ adeɛ a aban ɛde asi n'ani so sɛ wohwɛ sɛ Ghana over 50% of the population ɛyɛ mmaa na yɛni abere sɛ yɛpɛ sɛ mpuntuo no yɛdi mfididwuma ɛne akorakora adwuma ɛdi kan deɛ na kwan biara so no na ɛsɛ yɛbɛgyedi sɛ yɛkɔ yɛ anim yi nɔɔma nan bi wɔ hɔ a ɛsɛ yɛyɛ na ɛtumi pagya mmaa adwuma deɛ ɛdi kan yɛho sɛ wopɛ sɛ woayɛ w'adwuma a aborɔfo frɛ no sɛ you have to take the risk sɛ one take risk a
ɛbɛɛden paa sɛ adwuma no ankasa no ɛbɛkɔ ani obi a bɛhyɛ aseɛ for Ramada Nirano and Sen or Yera Alan Kojo Matia Lankashi Papenia Brese Krodom with the presidency Bekuta Frankemo Ediamo Sunuku and Pipi Amanyukuno 2024 elections. Na Ningina Mono and Ura Yere Kosi Nyanki Aye Ao no and a penny Quanchefua Ghana Enterprises Agency Wadano one of the Kakrasoso. Nti akwan a yɛfa so aboa African Continental Free Trade Agreement ni area ne ne se yɛn so yɛn ne ɔmo obroni bɛka sensitization yɛn ne ɔmo tena se bɔ nkɔmmɔ ne yɛkyerɛkyerɛ ɔmo kwan a ɔmo bɛfa so yɛn ne secretariat na ɛyɛ sɛ adwuma no nso bɔ nkɔmmɔ ɛkyerɛ ɔmo kwan a ɔmo nso ne ɔmo a yɛn ne ɔmo yɛ adwuma no bɛfa so na sɛ wowɔ ekuo te sɛ we rise na saa kuo no nso na ɛbɛgyina so ɛnya reach to environment minister kan sɛ sika ho hia ma ɛboa adwuma ɛnyɛ no nko na hia nanso sɛ ɛho hia paa na sɛ wobɛhwɛ a ɔmampanyin na adodanko ekufo ado na ban so ɛno na yɛtumi agyina so ama sika aboa adwuma kuo bebree wɔ Ghana dan yɛayɛ da ɛwɔ aban biara mu wohwɛ a over $200 million worth of funding across the nation ekuro biara region biara enya saa sika ne bi even cabas nko ase egyina so ka asɛm a over 300,000 beneficiaries over 500 plus million Ghana cedis yɛnka nkɔsoɔ yɛnka Ghana economic transformation project yɛnka ne nyinaa franka nti wohwɛ a sika bebree aba bɛhyɛ nkɔfoɔ adwuma mu a ɛboa wohwɛ nso a deɛ di kan nti we yenhyehye aban de ba beboa ma omatima mama ne cash mo bo mo bosia ne adede a ama mo de ye adwuma no ura yire eye Kosi Nyanki Aye wona ye pani kwanchefo awada no a wacheche nsem mu kakra de akere yen covered loans no no na da no wona ne ma Kosi Nyanki wona chiche ma mo Yeah, very good. Hard-working lady, baby. Well, hard-working lady, baby. That's right, my baby. Yeah, that's baby. my girl, baby. You know what it is, baby. Hey, I know what it is, baby. Yeah, to us so. Now, Saturday, I dear friend said dementia. As what about them, so I need to tell her. What we can function. Yes, Obabuna and Dam Noaba. Hey, I dear Nusudinia, papa. Now, call mental health service. What German of mentioning one. Head directory to no romance and Cabinet Peter and the other two jaw, which them say, sad dementia, Adiano, and Sardin, and in Bonenum. To our Brusa, our Brubo Sajam, where the baby are there. Then Papa Brea, no Makaka, so I would have won any one Saka cra. Now, I want to cause a bois, any other one about Coca Cran and sanity to any swa. When you baby said, I joined Jane Baban Rabba Fahoma, Eddie Aquaco so called with them, and Nunti, what you foot to a more dang, Eddie Magana for in that, said dementia, dear. Ye, near free no bonenum and it's a damn when I say cheer dear who bought damn pass about the maniatia and when an auntie and woman there. So about mental health unity cases anya pa mental health illness a dose near dose pa na no boninum na deba nti mesrate for mayamfa nsa anase we George fans yes so we a problem ye de gye ni minhu fa so bia obenya afrimu senya dementia cases be 10 why emu be 8 dear substance abuse kan ho bunyina na ho de no ba fom so san de no boni e ka ho a o ha ho ewranu timi dementia no ba kese pa nti enti ho free no boni because the bonnet say amount for pa amount for echo how mo adwemiare bebre Ora mense Cabinet Peter ya obo adwuma e wo German of mense no apomuden aso ye ne fine hwe won ma ye tiribom I was for you to also inform call my Ghana Court of Baton Supreme Court when a normal court transi asem nyina eye owura bi e friend say Justice Abdelaya wo ye mranim fo a wo tabiri asem de kodan my Ghana Supreme Court no say an won de won tiase say mra se dwafo no court transi no mo kwa kwadwodwo mai ho e kwa ye ni no wo ho a na koba se bia mra se dwafie mi chia mi hene Papa Alban Kenzo Osman Ababia Medjuma na se be kwa mra se dwani ona abu jo se usu na e kwa kwatina ma na se adanse fo na mra se dwani lawyer Andrew Makwasi ama na ekwa akotena mu a na se bi omo kwa kosi gire ya wo se chinchire amesusu no mekire madwuna kwa akoto abane bi ono no wo kire se won tia se de koda Supreme Court no ema Supreme Court judge for makoma konso omo tena asem no su bua se na denti na won tia se
adanse fo na mrasebe dwani no a wo kwotena mu se mrasebe dwafiem cha me na bedi ekira wo toso mienu no wo yampi eti so mu si gina ya se gina ye na benya nsunsanso wo ne nkrofo so enti wo so otimi che na dwene ema ne yeyi anasa sanje be kwa mrasebe dwani onabu Jose usukra no e na obetire mu a wo yampi ma adehye a wo mo be kwa so mu si gina ya ne benya nsunsanso wo na adehye so enti wo so no so no otimi eche na dwene ma ne yeyi eno nti court no bo na asem no tugui na mo bo tugu ye no ra na ntene wase ene wo sa so de asem no koda Supreme Court no abiem sa asem no de office say ajaji fo nso no ye mfomso enti omo nsan hwa asem no bie ne wo mo sa akọchena ase no na ajaji fo no ye makomako enkono 9 Justice Jones Doche, Justice Nene Amagache, Justice Professor Ni Ashikote, Justice Mariama Ousu, Justice Lovelace Johnson, Justice Gertrude Tokono, Justice Clemens Wanyanuga, Justice Henrietta Mensah Bonsu, Justice Emmanuel Yoni Kolendi, omu nyina trase no, omu se asem no maba to go run na setelia, na asem no inso bia nyinam. Eno na soafo a, wo show my Ghana atentene ho nsensem so a, wonu akro na ye abalo ya pani, na bedi ekire, ma me Dina Sunabada pa, eno ko gina mu de ma ba no wo kire se, wonu kra na owura no ho ye ne wanwa. Asem ye odi ba ye, woni adanse ye bia, eni bibia gina so, eno otam ye hiri, ede ba Supreme Court wa, wo masabo atogunene ya emre seye, eni adaje seye kwa. Definitely satisfied, because it has been our position always that the review application filed by Justice Abdullah is unmeritorious and clearly an abuse of the process of the court. So yes, I am satisfied with the ruling of this honorable court. As you heard the honorable court hold, the review application is very strict and the grounds clearly stated, and one needs to find his case within the threshold set for a review application, that exceptional circumstances which has occasioned a grave miscarriage of justice, and there are new information that has been discovered which was not present at the time of the determination. I do not think, even without going through the review application, any argument advanced by the plaintiff on the basis that the court ought to have had regard to previous constitutions and other statutes of the Commonwealth will still have held. As you clearly heard, our constitution, which is a written one, is sui generis and ought to be interpreted in accordance with its peculiar nature. And so reference to other constitutions, even previous constitution, is no basis for interpreting the constitution as. I was on to way a year or so for one of her attention no one and some so no corner sassy a balo ya penny na bedi etre ma me dina asunabada pa and na yetening can an inina mono and na ora na whatever asem no e de koda my Ghana ye court bata Supreme Court ye bo pri no ko busan say Justice Abdullah ye a we ye mranim fui na de na nim sa asemi wo de kono e da so pa so se de a ye be ba to agua na no che se nyese bia no onim ne na wo ye bia no nim ne na wo ye pa na asem na da ho no mo sa no da asamunti ena ma ne ye tintintirinti a wasa tabiri asam no sade koda Supreme Court na bio so mun sanwe asam na yiru no na nyese bia wa bone anase na onim ne wo ye bia. Prior to today, I had made it clear that a review application is probably one of the most difficult things to succeed in at the Supreme Court, and so I knew the odds were against me. Indeed, some had predicted 1:100. I had predicted almost 0. Except that I still moved forward with this because, in principle, as I said, I believe that the Supreme Court is made of seasoned lawyers, and if you make strong arguments before them, they were amenable to reviewing their decisions, their previous decisions. As it turns out, they decided otherwise. And once they've decided otherwise, I think we have to move on as a nation. What I didn't want was a situation where posterity would question us. I was on phone to way a Justice Abdullah or Yemrenim for whatever assembly record my God, your court about Supreme Court. Nimpre Nuswayene, or more Asatuna Semna to go saying so be enum in Genuquancy so no watch say. And yes, be no nimnia now ye, no nimpa. Nadachia something chirimenti, or Mumma boy a chirisunti, and a money two sana movia, and also Swanquancusiagano. Yow.
Akwasi apia so ye adwuma Pania Hotel Francho. Sa. Akwasi. Tije se bia woda ho. Da bi ye de awo bebre o. Ayo. Ya to aso na Senkregwa Magistrate Court no kwa Central Bra no tembuafo. Eye Augustine Fifi don for tie adwamu. Teacher ni bi on finhye aduana nso ye so nkwa remande. Kwadwendwen ne nsem. Wo chirechire ni ye fra no kwa metano. Prosecute boni anu oba mane eye Chief Inspector Pia Bampo. Wase busumi de to so aduanu mienu teacher ni hu akoda. Wono wadi finhye adumienu okosuku. Ewo Anglican eye wasedu nkwa Anglican basic school. Wo hu no pe no fra no so kofra dan fo ba akokan ho bra na me soma mo. A odi o ma ba wuram sebi ekuna nanom akodi nkrai safe from na wo wie ye no anso no wasate asikurom ko hu akoda afoforo na me de ye me nwanwa kola tumi de ade we hye wonom ho 11 ni 12 enkola nketo agege ma me no agya pade akola adwonso no ani boso ase future leaders I am a show. Ah, Cheresenka. And yes, ka ode kwa kola ba akuso no koba amane mi ebusa nkola ya kan kura tumi agege ahye ho din ya wo manyale emoja ntuyen wo me nam ye be na sem ni kire mu pa no ka kire Kofi Adu ka kire ka kire hello ka kire Kofi Adu yey ka kire Kofi Adu ka kire hello yey dunkwa wasa ka kire jina so kwane ne wa kolanke to 11 ni 12 penimu 47 etumi akohye so ama mo anyale Sompa 90.1 nkwada say feature leaders 12 na 11 feature leaders no okofa sa nkwada na dwene wai ono na dwene na say akono na de ne nkura ne koe no ma nkoka wo mo so nkura bone ebi so wo hunu no mo sa mo koka mo bewu ya sa no mo keka so nkura ne bi ho am tum say wo mo bebu ahia pa mususanso mo so mame yep nkura ne bi asai sana mpese mchi na we 11 and 12 de na say jene na ne no fo ne we 12 na 11 no fo ne we na ne ho akoye wakono we ye dam no abo za akwa no a bagina ni suwe e de acha so we teacher ni teacher ni de na kam nim se wa wen sa se kura no nim nyansa nye we obanya ne ho atete kura agesi so bra ni mu a ode be ma 20 years just as right obri na no obri boy na just obri akopon odi akura 20 no odi ama promo no na we kura no so odi no +2 40 no odi amount na udem na we wadwene we akola wadi 11 years and 12 years there na ho koye wakono say we wasa pie kof ye rade ufie bronsam san wa nyema ne bi wono ma yam yesusu fa kwasa bronsam ne abefo kuku anum ne goe ma na buei mo na mu goe wo mpem we ni mu akofo mo ka kire tiam kese no beti ka kire matwa so yo yankenka amanfo adwenche kakra no a yenyi na se na say eye yiwa no say wo ye adwuma kwesi so wo ye adwuma we yo Pania Hotel Francho ayo ani waka won say tell her say me ye adwuma wo Pania Hotel ono so ne de enonom MC ya preko wo say menua me mamajo na o say na nchi ankoma Dr. Usafri Akutu Agric Minister and future president of Ghana say papa no wabo adwuma pa wabo adwuma ye wo say ye to no so no be di president e na Destiny amwa say Destiny yo hello ka chire hello menua we ma yo me da se nyame nka ka je se yo ba ai de ye se man bi kura me makokodu na ho ye facha me na kasa ne ye iliana ya sa ne tie menua ba me ho ye papa mane ha okra na de pese ye nwoni oticha ni kwa meta no ya nkwala mienu akwa mfokodation so no se na sem no tie pa yo menua me nda se na me metie fo enyina adwo emfambra ye asankregwa ene important na said ye amanebo no modi kan akire mudi akire ti na sabe pena etie mo cheche ni ye obi a ochira de na osanse assistant headmaster ochira classes for ade na baby ono ochira de no sukro ochira de o sukro no ochira de o so na efre honom jomro ena oni nkola ni nyina nso ete ye brono efre no wasadun kwa ni se ufri asankregwa na wo kwa Boni Beka says just 15 to 20 minutes drive. Now what do you I know, and not just one more in our was doing quite one more at the Honomono. And a year out training and that and collide the core body from one.
ɔde ɔmochi ɛkɔka afɔm anaasɛ ɔkɔsɛsɛ wɔm na ɛnya de ayɛ baako atoa so maako ɛyɛ mprɛ 9 na deɛ ɛtɔ so 9 na ɔkɔkɔ yɛ no na nka ɔpɛ deɛ ɛtɔ so enum de aka ho ɛno ɛna ɔkɔka kyerɛ nkɔla no baako ne nua panyin sɛ ɔmmra na ɔmmra mɛsen nkonkogya no wɔ baabi na nka natadeɛ hyɛ no mpo no nka ɔnyi na nka ɔnhwɛ adeɛ ɛnam so ɛna ɛma panyin no de kaa sɛ wo me nua nketewa no koraa ka kyerɛ mpɛyɛ ase na ɔde ɔmo kɔ na ɔde ɔmo ɛkɔkɔyɛ enti na deɛ mɛbɔ me maame amanneɛ ampampa ketewa no ɛfa kwan bi so daada tete ne ma tete ne ka no koraa sɛ ampamayɛ wo nuanom no biribi saa na nka wo koraa mpo ne bia na nka mepɛ wo ɛde aka ho ɛne sɛ wo sɛ wonyɛ akwaraa no panyin no antena so ɛna kɔbɔɔ ɔmo nana amanneɛ na nana no so kɔbɔɔ maame no amanneɛ ɛna ɔmo gyina so ɛde kɔbɔɔ polisifo amanneɛ ɔmo de ɛbɛkye ɛyɛ aberanteɛ enti wotie anaasɛ sɛ ɔyɛ amanneɛ bɔ no mu a yɛne akwaraa no ɛkasa no kyerɛkyerɛ saa nsɛm no mu nyinaa nam so ma no bɛpie police station ɛma polisifoɔ egyina so ntɛntɛm a ɛyɛ krataa ɛde ɛtoo so a wɔn ɛde ne bɛsi nkɔgyina the district magistrate court a court nso ɛhyɛ sɛ masɛm saa ne deɛ ɛboro ɛyɛ district magistrate court so na wɔfa nkɔpiem ɛwɔ ɛyɛ takwa circuit court na wɔn nto asɛm no so wɔ ne mmom no deɛ ɔbɛtumi ayɛ ne sɛ ɔbɛremande no ɛyɛ na wɔtwe mmienu ne mmom ɛnam so ɛma onya na wɔtwe mmienu no a wakɔtoa so ɛwɔ ɛyɛ takwa enti ɛno ɛna nam so ma aberante ɛde kɔkɔ pie mu ɛwɔ takwa me ne woka sɛ deɛ ɛremande no ɛyɛ na wɔtwe mmienu na kyɛ sɛ deɛ ɛteɛ ɛno no na ka kyerɛ nkwadaa no deɛ ɛtɔ so no mu anka ɔmo kɔɛ mu na kyɛ sɛ ɔyɛ ade a wɔne nkwadaa no ɔtaa fa wɔ mu na nkwadaa no hu wɔ mu a wɔn te bia mu te sɛn nkwadaa afɔ ɔmo mprɛ nan a sɛ bibɛɛma a wɔn mfinhyia aduanan so nkwadaa du mmienu ne du na du baako no nkwadaa no yɛ nkwadaa bi a bia ha wɔn me ne wo ka sɛ deɛ nkwadaa no yɛ nkwadaa bi a ɛfiti sɛ yɛde ɔmo kɔɔ hospital ɛbaa yɛ sɛ yɛde ɔmo bɛdu fie ɛde bɛdu ɛna me ne wo ka sɛ deɛ ɔmapo mu den no ahyɛseɛ nana ɛnyɛ ba me ne wo ka sɛ deɛ ɛyɛ ɛsiane sɛ dɔktafoɔ nnuro ne adeade ɔmo de ama ɔmo no ama biribiara kyerɛ sɛ wɔn ho ɛyɛ ara nti me ne wo ka sɛ deɛ ɔmo tebea mu ne ɔmo asesena mu deɛ ɛyɛ na mmom no court akyerɛ sɛ mɛmma ɛyɛ manfoɔ dodoɔ na mani ɛnneɛmu ɛnya nkitahodie bebree ɛsiane deɛ hospitalfoɔ ana dɔktafoɔ aka kyerɛ ɔmo nti no ɛkyɛ no na ma ɔmo isolate nkwadaa no ɛde afiri hɔ kakra kaa kyerɛ teacher ka no ɔwɔyere wɔ ma mepatwa ne ɔwɔyere yɛate hwɛ nya ne nteɛ sɛ ɔwɔ mma na mmom no nkwadaa no na ɛne ne nkyɛn but sɛ yere deɛ yɛkɔhu ne yere ɛwɔ hɔ no mu a yɛnim sɛ ɔwɔyere ɛyɛ wa yɛda ase nyame nhyira wo mepatwa me nso meda mo ase yɛnnua bɛɛma ka kyerɛ adu ɛna yɛte ne nka a wɔbɔ yɛ nkyerɛmu firi ɛyɛ du nkɔ awasa no abusuafo yɛmfa mo nkɔ wie ɛwɔ amanfo nkuru so na yɛde mo kɔ Egypt asase so ɛyɛ Misrim yɛn ne tuase yɛ nua no muslimifoɔ makwantu kunkuru mu a ɛnkyɛ bia na kyɛ sɛ baawie yɛ ebia sɔdomfo yɛ adom na kɛkyerɛma da abodwe mogye mafusa ne ne antete nkabɔ ne bia na sɛ nompe tuatua nompe so na wedeɛ ɛteta wedeɛ so a ebia hwie be juada brada be na kyese womo ede ebe wiye ya yatete kra se odonfo ya adom brada ebe eye sala ene ebe twemkokɔ se twapia edidi abonso gusu akesu iyawo akase nyanseni ne wade na yenuano muslimfo wo Misrim asase so Egypt ene yese wono wo mafahye bia eba ne sase bia wo de fast ne ekwa wiye sa no a na ne o ma biem ene ye table ne free ha se so ami ha sei Rome hotel opposite ya Sompa femwei ekosie bia bantama na nuane nom ene nsanom ene nam gusu saa na omo bompa ye ne Allah wa kubaru no bompa ye ne wie na se Nyankopɔn je omo mpa ye ne tumu a na ye se ne aduane ne yedidie no a na saa de ne se aban ne de ne nsa to so na odonfa ya dom ema ade na ekote bayira homa mu no a enam so ama ban ede ne nsa koto so no se se o mayi afi wono mu a ye se Nyankopɔn ya dom adwada bai anwumre ne nya asem ketoa wo mbedi di rough ya saa fashion no wo mo ebesa ye biu ewo Egypt asase eso ye wie ni nyina da ye yade e friend Ebola eno so beje ne home na ewi ase ye se okopie mu wo DR Congo yade asama na home so ene 14 new cases pa ene won mahunu a ye hwe kwan so mo France ne se nipa ni bi wo a ye be se ye be mom treatment kura na wonum awu okopie mu Mbadanka ene Goma yade na agentre ha wo a wo be free vaccination so ase eda ukuada abuzafo ye nyina we su na anwumre nsamo e papa no de be som wo no ye mfa mo nsia na yen soso
ema eye man 88 me som wone ne dom na wom so mu nkeja nsom ye ne yesom anwumre na ya abo amale bi abogamene wahene ni amakranche of mami premier ni adamu nyina ase ama momo ni tia adehye